Right, ebusuafo for me chiachi obi akwawa e de baba Grace TV so me dis atwedi ampo nyankopon adom ebusua obi ho ye mesrese obekan ho na wa like na wa comment na wa share abevo na wa subscribe amamanfo enso enye bi ahwe me so obenti yami sure na wonya so akoma so ade enfama busua nchai na wotwe etwa mu no na me de nkrabe beto wonim se okopie mu okura pemma mu a eye nkuro ne baako eka ho ye okugwa edi nam se manya ne yi eye okugwa ya ho na ye yi na ni mabakosema kam ya tibie se ye konfa no chikrum na no ma wo kire se sabre wate won ho e de afri okuapemman ho ya sabre onsom okuapemman ho ni biem na busua o kire nsem bebre kire se die ntia wo te won ho de afri okuapemman council ni na so okuapemman traditional council ho na ne se wo mo hu ne se wo mo na asase na ye wo mo dia e na wo mo akugafo yi e na e ka bo mu a e bra sabre na bepo no so akwamufo tete wo munya akwamufo nko a oni ana aka na mo tete wo okugafo na mo nya asodwe nti e wo okugafo ekofa ofuripanyifo meche wo efri sabre achemabu akwaman mu so mra meka wo no mo nka mo form alliance na mo ntumi enka wo enko ni akwamufo ene woni ana ka wo ho na mo di esi wo asase no mo ntumi ni wo so sa ma sabre na mo efri for penny fee ba be ka o free achemabu akwasa abren be ka o mo kodi nkunim a o kodi nkunim bi e beto dwa se sa abre di o mo epopo form ba ye achemabu akwafo no emra me da o mo ano na o mo meye akropon fo ntina kuapem akropon na o mo me da o mo ano na o mo maka no enso mo nhye o mase na no chemu se okugu ahemfo chemu se da bi sa ade na ekọ so e kan se abotachi akọd no e mfinhia ha asani e na sa ade na ekọ so na wo de omu nim se sa akod na ekos no na ye se ye nka wo mu yenko esani nkun na mom na ni kwan se be se o makosa de nkun ma wie di a wo mu asase o mu de ase o mu ka no na makofa amanfo awo fu be bia basem na mebo ani yenko no ye wie ese mu awo ekofa mba ise na mebo ani yenko no se si ade ye de asase ni na ama mu a mo na ye beso mo ama ye nyina ye wura abeye mo o mu ka se de wo mu jitum se nyi da busua enso ho a after se na no ba abonten ebe kire mu se omo nka ho biem omo nsum okuapemman biem na yesi bia o maka trasa o maka ni breso ye ko ba se okuapemman wura na adwen se on ti ase a omo nso na mo ntu bi o betu ekwan bia se de ebere bi atwam omo aboabo omo etimi di akwamu ni won ya na etete won so mo nya omfa won no on be san abo omo ho biem omo akugafo ene okerefo ya kina se bi o betimi di nkunim na omo timi atumpo na busuan so wa sabia am no kase. Breaking news ya abeto ya plus ne se na no mo awukugwa after se omo de san krata ekoma okuapehene echem so omo nka ho biem no omo de nkrata akoma mampani afei omo de bia akoma National House of Chiefs ene chese empanyufo do bibia omo ka achem se debi wo omo ntumi enka okuapemman traditional council no biem nti omo abobon nsem awodo nine so ya after omo de krata bia akoma mpanyufo ye nchirem ye omo de krata akoma omo no the kind on say okugwa any okuapemman na Eastern region and akomantam bia mu a ye wo mantam no regional House of Chiefs into ba asante mantam a ye wo bia Ashanti regional House of Chiefs oko Western regional ye wo Western regional House of Chiefs afi oko Volta regional ye Volta regional House of Chiefs Greater Accra so de ye bia ye wo bi o entisably nana ya ona ye nenye osabarema opese kunduku na de otosumienu ya ona ye Paramount Chief and President of Okugwa State Traditional Council. What check krata bi na so the petition bi akwa di kan Eastern Regional House of Chiefs President. Ne sakete is on the Eastern region. Na no ko nyina ya na no aman na wo ko manta no nyina kan obi no. Sa ko na ya abande meratin team no im say ya na okuapem ne kan obi ya na Kufuor dwabe man ne kan obi ya na Achim Kotoku man ne kan obi afia na Achim Abu akwa man ne kan obi ya na Achim Bosome man ne kan obi akwa man ne tese na no mo kan nyina president of that no or the petition bi akoma no say omo kama House of Chiefs na tese sisi ya omo de omo ya omo enhye okuapemman asibim ene ya baako after say omo twere koma president of the Eastern Regional House of Chiefs no and omo say twere petition ye bi e dia koma president of National House of Chiefs Kumasi ya enti omo di bia ba Kumasi e dia brand National House of Chiefs president yura oje ahoho ya ojebi ye ona ye se hwanwe aso man no so ye president of the National House of Chiefs no omo say copy krata ni bi
e de abre National House of Chiefs president ye omo asa omo kena etiawa ni na ne say omo e ka omo ate sesi a okugwa man no omo tu na mo bi ye che sesi omo nka okuapen man ho bi nti se bia na National House of Chiefs nim ana se bia Eastern Regional House of Chiefs nim a omo bo omo nka e Eastern Regional House of Chiefs enye omo de afi National House of Chiefs ye okumase omo so enye omo de e na won se oba ye man Ghana ha wa se bi wo pese oni mampanyini aptena kunya so a ye wo aban no efa bring back as sectors ahodo yeah sector na baako any chieftaincy local government and religious affairs enti abye bia aban no pese onya aban ne kasa na pese odi bia akoma aban no na fa ahensem afen asom ahodo ene se ye man wo mpuntuo ni ade se ye pa ye mpatem mensin mpuntuo local government ni ade a wo ko for so afọ hweso enti on pese omunya aban ne enti no na aban ne te o masem enti se Abraham no kasai na no mo wo okugwa akopi the Minister for Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. And also young crime. I want to be a commander say, on pesa abani who the course says here. Omun ka okuape man who be. And no ye bako. And afi almost answer copy be the ama Ghana by na musini. Say, o copy Minister for Local Government near there. Say, copy President Pepe. It's answer swafo no wa no dinamu. Say Ghana by or wa hwese be able to a bit tumpon to see Ghana by na mu e was sanfa. After almost a copy the ama Eastern Regional Minister. There's also Eastern Region mantam mu a Ghana buying and then we senior or mantam mu. And so swafo ya oda mantam no. And also one copy the ama. Ya mo church o mo nsem nyina de ache. No ma try nsem ben na bi mu. E bobo ni na so ase ya ba wi. After no koda nchen ya. Eastern Regional Police Command because me be say chieftains ni ade me de aho behia se bambo ho nsensem betimi atumpon yi na na monto bi ye se fata bi atimi akoso. Abraham no say, or must copy the Eastern Regional Police Commander, and so said the Titi Abon and Kai say, and then a moment too. After answer, or more copy the Municipal Chief Executive, your work at Pem North, say, and I'm on 2 more today. And I must copy the District Chief Executive, yeah, or okay, District Assembly, that's okay, mentioning so one copy be aka or one signal the action. And after Omasa copy be Edia command the district police commander. Ya o edukrum said the scene. After on say okugafo ene yini anum bia kana we guan for ya in them sabako semkwa ka me ati bi say guans na first settlers away man Ghana. This Abraham no say omukata yi enso obo so be 9 meba be kan na petition. Wo mo assign di bia kwa akoma eye Guan Congress as a Guan for what Ghana na omo di bia akoma Guan Congress a omo ewo latte na nsem ahodo omo boss no eye be se 9 ena omo di bia akoma mpanyimfo nyina se dia esietie die di kan omo se abotachi akot ya no the nam so e ma okugwaman no e di onyina ti e di ontumi be share okuapeman wura ase me kire se ade yekosi akufu sabe oti akunya so eye okuapeman wura se na omo nyina ti e be so omo som oman hene ya wo eye akropon ye wo okuapem omo chem se sa ade na ekos no na eye se o nyina yen kamom na yen nyentum ne yen fa nkosa ya ye wi ayehwe enti omo kan obi ate se enam santisi a omo eye okugafo saa nhyehyeye ne ntiase ekos no omo atwe ho afim ya sesi a omo okugafo de okugafo omo nyentum biem anase omo mfomo ati enhyase biem ti omo ade omo ho e de afiri abotachi akot no ho ene ye baako afa omo sa ato aso omo chim se sesi ye kam omo kam obi ate se omo okugafo na no mo ahemfo omo ahena wo okuga na ekase na no mo ahemfo wo okuga ena afa adehye ye wo okuga ene abrempomfo kronuma ye wo okuga ina akobemkrom se saa bra omo okugafo etumi odi ahye akropon ase na odi ahye akuapem man hinase ya na himfi na na yemu akropon na nti omo ekosoa esom nana ya ona wo akropon ye akuapem mawura na se akuapem hin saa bra die omo kase na yeyemu na kokosi se omo atwe ho afim na nyese bi a temporary so omo suspend na bi omo grievance bi china bi na no address grievance na
ɔmbɛsan aba back abɛka ho bɛdaabi ɔmo sɛ yɛnka ma obiara nte sɛ wɔn atwe wɔn ho afiri mu fully na sɛ ɛnyɛ sɛ bi a wɔn ɛretwɛn yɛtwe yɛn ho afiri mu na mmom sɛ biribi ɛtɔ yie na yɛto nneɛma bi yɛ ɛbɛsan aba na yɛti abɛhyɛ ase bi daabi nti ɛnte saa sɛ wɔn de wɔn anwea wɔn suspende anaasɛ ɛyɛ temporary withdrawal daabi wɔn sɛ ɛyɛ the consent of the people of Awukwa to the overlordship of Akuropon is fully and permanently withdrawn. Nese, wɔn ɛka sinipi yɛ a wɔn fa wadawada sɛ wɔn atwe wɔn ho ɛde afiri ɛyɛ Akuropon anaasɛ Kuapemman ase sɛ wɔn bɛkɔ so de wɔn tumi ahyɛ Kuapemman ase na yɛ nana aman hɛn a wɔwɔ Akuropon ɛna wɔn wura no na wɔn bɛsɛn wɔn daabi saa bere deɛ wɔn ka sinipi sɛ wɔn atwe wɔn. ɛna afei ɔmo sɛ ɛtoa so bi na ɔmo sɛ amansan nyinaa nte na amansan nyinaa hyɛ nso sɛ okuguaman no ɛyɛ man a ɛda ne ho firi tetetete wɔn nkyɛn mu sɛ ansa na saa abere na akwamufoɔ ɛne wɔn a tetete no mfihyia bɛ saa sɛ twɛn kɔ no na akwamufoɔ ɛne wɔn aka na wɔn wɔ bepɔ no so na wɔn tete wɔn a mu kɔyɛ ɛden no nti wɔn akɔsrɛ anaasɛ wɔn akɔfa saa abere akyemfoɔ yɛ firi akyem abu akɔba wɔn bɛka wɔn so wɔn bɛko na wɔdi wɔn so nkonim no saa abere wɔn kyerɛ sɛ na okuguaman no na ɛde ne ho obi kɔnfa no tipom na wɔn de wɔn ho dadada nti wɔn ka wɔn bi ate sɛ okuguaman na de ne ho mfinhyia bebree atwam kɔ na yɛn ti aseɛ na wɔn yɛ sɛ yɛn kɔ ne nkɔ di nkonim nti ɛnɛ yi wɔn ka sɛ nam sɛ okuguaman no ade ne ho firi ade bɔ ahyase abesi nea no wɔn asan ɛhyɛ mu kena sɛ okuguaman no ɛkɔ so ayɛ a ne fa ahodie yɛ kura no ɔtoa so saa abere nti wɔn mfa ne tumi nkɔhyɛ Okuapem hene ase bi tie no nso yɛ asɛm baako yɛ a ɔka ɛna afei wɔ se wɔn conditions no na wɔn ama no afei wɔ se wɔn ka de akyerɛ Akuropon ɛne Okuapemman wura sɛ efiri na ekure wɔn nananom a ɛwɔ okugua wɔn ho Akuropon meka Akuropon a mehyɛ Okuapemman wɔn sɛ ɛna yɛ ahenkuro no nti wɔn ho Okuapemman wura sɛ ɔde no yɛ pɛ wɔn nyinaa yɛ pɛ sɛ wɔn nyinaa yɛ aman hene saa na wɔka wɔn nyɛma na meka wɔn nyinaa yɛ aman hene yɛ wɔn nyinaa yɛ pɛ na ɛnam sɛ wɔn nyinaa yɛ pɛ na wɔn nyinaa yɛ aman hene nti wɔn ka ama Okuapemman wura ate aseɛ na nanam ɛwɔ Akuropon ate aseɛ sɛ wɔn mfa wɔn tumi ɛmɛhyɛ n'ase biem ɛna wɔn mɛsom Okuapemman hene bi maame nkotu ne yɛsɛ dɛbi a wɔn sɛ nyɛma na meka ɔsɛ henceforth Awukugua shall treat Akuropon only as an equal with no subordination whatsoever. Nti esi wɔn sɛ yɛnka mu bi ante sɛ wɔn nananom a wɔn wɔ okugua no ɛnɛ ɛkɔi wɔn de anidie ne buo biara bɛma ɛyɛ Akuropon anaasɛ Okuapemman a wɔn de anidie ne buo biara ma ne sɛ wɔn yɛ pɛ ɛno nti ɛnsi da sɛ wɔn bɛda asɔre na wɔn de wɔn tumi ɛba abɛhyɛ Okuapemman wura etumi ase ɛsan sɛ wɔn nyinaa ɛyɛ adeɛ baako na ɛna wɔkyerɛ mu sɛ deɛ nti a wɔn aka ne saa no ɛne sɛ wɔn ɛyɛ okuguafo yi ɔsɛ for the record Okugua state shall not accept subordinate status to Akuropon, a settler community brought to this hill by the Okugua people themselves. Wɔn ka snipi sɛ wɔn ɛyɛ wɔn okuguafo no wɔn na ɛkɔfa ɛyɛ Akuropon fo baeɛ nti wɔn sɛ ɛyɛ anadura bi a yɛn na ɔkyerɛ ne kyerɛ mu sɛ wɔn sɛ sɛbio akyem ɔbɔ kɔkonya no yɛ oforipanyin stool nti wɔn sɛ ahemfie kɔ yɛ oforipanyin fie yɛ wɔ kyɛ bi ɛna Okuapem akunya kɛseɛ no nso yɛ oforikuma adwa nti oforikuma adwa yɛ wɔ Akuropon ne nyinaa ne sɛ sɛdeɛ mpanyinfoɔ kyekye mu yɛ ti bi a ɛyɛ akyem ɔbɔ akwa yɛ ahenko nyɛ kyɛ bi na ɔkyɛ hene ɛna afei Akuropon man no anaasɛ Okuapemman yɛ a n'ahenkuro ɛwɔ Akuropon no ne nua prɛko pɛ ɛne nana yɛ a ɔna ɛwɔ akyem ɔbɔ akwa kyɛ bi nti wɔn yɛ adeɛ baako na nna sɛdeɛ wɔn akyerɛ mu yɛ a wɔn a okuguafo na kɔfɔm sɛ wɔn mmra mɛboa wɔn nko but yɛnim saa abere na wɔn kɔfɔm sɛ wɔn mmra mɛboa wɔn nko no ɛde agreement na ɛkɔɔ so because according to okugua ahemfo yi wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ wɔn kɔfɔm sɛ wɔn mmra mɛnko kɛkɛ ne yɛ ni nkonim nti ɛyɛ just sɛ yɛka yɛn ho abom yɛ di yɛ complete mission bi ne ayɛ bibi yɛ wɔn aka ho abom complete mission awie ba nanom wɔ okugua kyerɛ sɛ ɛni baabi a da sɛ wɔn ka toɔ sɛ bi a wɔn ne wɔn kɔsa na wɔn di nkonim a wɔn bɛma wɔn adi wɔn so akɔpem saa abere but ɛno na ɛma no hwɛ aso sɛ ɛbɛyɛ de so sɛ obi no ɛbɛgye to sɛ mbaa bɛka wɔn aboa wɔn akɔ adi nkonim ɛna bɛboa wɔn yɛn no kɔ di nkonim adeɛ na menya firim so wɔn nti ɛsɛ na mɛka na yɛde yɛhyɛ dɛ nim mmara
ɛna yɛnim the presidents a wɔfa nsɛm wɔn sɛ bi a ɔbrɛmpɔ bi ka man hene ho a otumi te ne ho firi mprɛko pɛ na saa kora no ba saa adeɛ na yɛ man Ghana yɛ mmara no ɛka what are some of the repercussions of saa nneɛma nti afei sɛ wɔn anim abɔkɔsɛm yi na obiri bɔ ahennom ne mpanyinfoɔ aka no yɛbɛhwɛ wɔn bɛpɛ wɔn akyerɛkyerɛ nsɛm akyerɛ sɛdeɛ esi tie ankasa sɛ ɛkɔba saa mmara no ma ho kwan saa na sɛ mmara no ma ho kwan koraa saa nneɛma bi wɔ hɔ bi a yɛwɔ compensation bi wɔ hɔ anaa because sɛ saa brand the order of the day yɛ conquest nti obi no ɛbɛdi wo so na sɛ mo de mo tumi bɛhyɛ ase a sɛ ɛkɔba saa nso deɛ ɛneɛ na the identity of your mind no I don't know me nimu ade wo de me mfa mpem mo abet se ko ba sa na bi a o man hin bi a ho na na brain point mi so ga se o me ntia ase me nso mu bi mu a se ba sa e mo e na se de okugafo nso kan se omo de omo da omo mind de omo ho afri sa brain na aba na just kabom bi no omo ye se yen ka omo yenkodi enkunim enti ase e ma no hwehwe aso kakra ba de ye nya abote ni se breko anim na ye beto e bo ase na yɛtumi de nkonya but ɔmo de ɔmo case ni pi sɛ ɛyɛ ɔmo okugafo no ɛna ɛkɔfa nananom yɛ efi kyebi akyemabu akwa yɛ ɔmo yɛ nananom a yɛkɔ ɔmo asɛm saa bere na ɔmo na yɛ kuropɔn fo ɔmo di akunya kɛseɛ yɛ okura pɛmɛ ma ɛbaeɛ nti ɔmo akɔfa ɔmo aba no eni kwan sɛ ba sɛ ɔmo de ɔmo tumi bɛhyɛ ɔmo ase na ɔmo kɔ so asom ɔmo mfinhyia ha asɛnni nti ɔmo ma kwan sɛ abusua nti saa nsɛm wei petition yi nenye ɔsabarima ɔpɛsɛ kumdu kunadu yɛ ɔtɔ so mmienu wɔn na yɛ Ewokugwa Manhene paramount chief and president of Ewokugwa State Traditional Council ɛna medical culture sɛ wɔde bi akɔma Eastern Regional House of Chiefs Koforidua nanom kuo yɛ Eastern Region mantam no na mma yɛ refi sɛ Eastern Regional House of Chiefs yi na okuapem mawura ɔsɛ adeɛ yɛ Kosi Akufo ka ho bi nti wakɔpɛ de ama president ɔwɔ the Eastern Regional House of Chiefs anso a ɛna ɔde bi abrɛ president or National House of Chiefs because one say or any we are or gazette na ade say we din be contract National Register of Chiefs no I just say the aba National House of Chiefs wo kuma say na gazette na fe the dia contract dem the answer na botimi ni aban kwanya nkita no I just say we din won contract dem National Register of Chiefs one say na botimi any Ghana aban enya nkita ho ti na onse so atefo gususu say na ntimi ni Ghana aban ntimi ntu na mo because the din contract dem the gazette yenya nya ni ade nti a very essential part of chieftaincy ɛwɔ yɛn man Ghana say see a big gazette nti a big gazette so this on class idea free man tam no aba National House of Chiefs nti na say see a ɛyɛ nenye ɔsabarima ɔpɛsɛ kundu konadu ɔtɔsome no Ewokugwa Manhene ɔde krataa no bi abrɛ National House of Chiefs president ɔgye a ɔwɔ yɛ agye bi asɛ ɔkɔpɛ bi ɛde ma Eastern Regional House of Chiefs president no afei nso hɔ a ɔde bi akɔma the Minister for Local Government Chieftaincy Religious Affairs ɔsoafoɔ yi a ɔne hwɛ ahensɛm nsɛnsɛm so ɛsom ahodoɔ ho nsɛnsɛm so ɛne yɛn mpatem mpuntu ne nkanko local government so ɔdumonyamfoɔ Ahmed Ibrahim ɔde bi akɔma no san sɛ wɔn nso na hwɛ ahensɛm ho nsɛnsɛm ɛwɔ yɛn man Ghana nti bɛyɛ yie sɛ ɔbɛbɔ wɔn ho deɛ ɛkɔ so ɛne sɛsi anamontuo yɛ a ɔman no ɛto ɛna bambɔ ho nsɛnsɛm so ho hia paa sɛ ɛbɛyɛ nkɔfa mɛnten wɔn ase ne adeɛ bi amɛnten ɔde bi akɔma Eastern Regional Police Eastern Regional Minister na so wɔn na yɛ head of the Regional Security Council ɛwɔ Eastern Region sɛsɛsi anamontuo wɔn ato nie ɛno kɔda nkyɛn a ɛna wɔn nso na esi Ghana aban anemu afei ɛno kɔda nkyɛn a ɔde bi asa akɔma the Regional Police Commander Eastern Regional Police Commander sɛ anamontuo wɔn ato nie nti wɔn nhyɛ ne nso sɛ ɛbɛyɛ wɔn de anidie ne buo bi ɛsi fata ɛbɛma saa adeɛ no afei wɔn asan de bi akɔma aban kratchpanyin na ɔwɔ Kuapem North wɔn asan de bi akɔma that's Municipal Chief Executive for Kuapem North ɛna wɔn asan de bi akɔma District Chief Executive Ɔkɛrɛ District Assembly nso wɔn de bi akɔma no afei wɔn asan de bi akɔma District Police Commander yɛ ɔwɔ Edukrom afei wɔn de bi akɔma President of Guan Congress latte yɛ akyɛse ne nyinaa yɛ nsɛm a wɔn kyerɛm ɛde ɛkyerɛ ama sɛ nti abusua yɛ di nsɛm wɔ akyi na wɔn mekan sɛ ne adeɛ mehyɛ dɛ nim menyɛ familiar with the Kuapem traditional system sɛ esi tiɛ nti woyɛ yɛ nua Kuapem ni sɛ wofrɛ Ewokugwa wofrɛ Kuropɔn nkuro no biara na sɛ wonim sɛ mama mmerɛ ne mama yɛn si ti amesrɛ yɛ namba yɛ a na ɛwɔ yɛ videos no ase wosi atwerɛtwerɛ words bebree wi a deɛ de bo nsɛ hyɛ aseɛ ɛyɛ na wafa no afrɛ na wakyerɛkyerɛ nsɛm mu akyerɛ ne ate aseɛ yi ɛsiane sɛ on this platform matters of chieftaincy yɛde som amansan ne yie mu yɛ ne bɔne so na mmom sɛ ɛbɛyɛ ayɛ ma no bɛtumi atu mpɔn na asomdwe aba ɛsiane sɛ ahensɛm ho nsɛnsɛm no ɛde mentom ase bebree aba yɛ man Ghana ha yɛ afei sɛ yɛbɛtumi ayusu yɛ platform kakra ne asɛ nyame sɛ ɔhu yɛ mmɔbɔ na yɛmfa preach peace ɛmmoa ɛma asomdwe mu aba that is the breaking news aba after sɛ ɛyɛ Ewokugwa man to anamɔnsa ne nso hɔ sɛsi adeɛ watake another step further
ya ɔde bi aba national house of chiefs bi akɔma president through the minister for local government ne adeɛ ɛde bi akɔma eastern regional house of chiefs a ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo nsan wɔn akyi da biara da asɛ wɔn aka no saa na wɔn ka no outline that 4 conditions a anaasɛ ɔmo highlight 4 key points a nti wɔn to saa na wɔn se ya wɔn kyerɛ sɛ ɔmo di ɔmo ho ɔmo nsan wɔn akyi afei ɔmo ne akuropɔn anaasɛ okuapɛman saa bere ɔmo sɛ ɔmo nyinaa yɛ pɛ te sɛ biribiara na akuropɔn no bɛtu anamɔn a na akuropɔn anaasɛ okuapɛman wura ɛne ɔmo tu anamɔn sɛ o ɔne ne yɔnko man hene yɛ ɔmo nyinaa yɛ pɛ saa na ɔmo ka bɛnyɛ sɛ bi a ɔmo hyɛ ɛyɛ okuapɛman wura ase ɛnsi da biara da ɔmo nsɛm a wɔn ɛka no yes nti ɔmo atwe ɔmo ho afiri mu forever ti ɛyɛ asɛm obiara ne nka bi a ne bɛkyerɛ but wonim amammerɛ ne amanneɛ ne saa abakɔsɛm yi a wofrɛ n'aba no afrɛ ebɛtumi asua adeɛ na biribiara ayɛ asomdwe deɛ abusua yɛmmɔ mpaeɛ sɛ nyame bɛyɛ adom na asomdwe aba meda sɛ ɔgye berɛ na wohwɛ mede de kwabena wasu aha yɛ by Grace TV na mede di ka wobɛkan ho a na walike na wakɔmmɛnte na wahyɛ ama foforɔ nso anya bi ahwɛ na mmom yɛkɔ ikae sɛ yɛtɔn fie ɛwɔ Atwema Yabe efie a yɛtɔn no ɛyɛ 4 bedroom house baako yɛ master bedroom ɛna afei na aka no ɛyɛ single room self contained wɔn gye ho a efie na etwa gu na ɔfa namba na afeefeera na kasa na biribi akɔ yie ɛnso so ɛde ama afei Obi Trading Enterprise wɔ Kumase South Central Junction so menka nkyɛw sɛ busua ɔpɛ daade papa ɛmpɔ papa ne perfume papa de Kumase a ɛyɛ baako pɛ ekome ɛno ara ne Obi Trading Enterprise sisi akɔrɔ wɔn yɛ promotion bɔ ne da fam kakra bi kura obi akɔ a obi nye bi na biribi akɔ yie ɛnti ama Better Grace Financial Services Ghana for America ne Canada insurance wɔn nsɛnsɛm papapa deɛ sɛ wobɛtumi anya intermediary financial group bi intermediary insurance group bi na ɔde ho abata no na ɔno apɛ insurance company papapa de na ama na to anamo na kyerɛ bi okɔ ahwehwɛ mu a wankyɛw deɛ ɛyɛ baako pɛ ɛno ane Better Grace Financial Services a mama Dana Kusi na to anse hene yɛ ɛyɛ kɔfare by ɛde ɛma saa dwumadie nti wonte biribi ase afa namba no wo na ɔmo sie sika na akɔ pension ha na ɛkɔba sɛ ohia sika ɔmbɛtam sika boom de ama yɛ tax free afei wo na ɔmo sie sika na nso haw ne amanneɛ bi ba na no nti wontumi nyɛ adwuma bi ma biribi anhaw ɔmo abɛhwɛ akɔpem sɛ ɔbɛyɛ nyame de anam ahwɛ ɔmo so akɔpem sɛ ɔmo abɛwie suapɔn anaasɛ college abusua mede ase sɛ ɔgye berɛ na ɔhwɛ me na yɛkɔ nso recharge automobiles ka ho bi sisi a wopɛ sɛ wohia wo car wonya car wopɛ ba sika sɛ mɔfo ma biribi anhaw fɛ recharge ɔmo abɛboa wo na ɔmo atumi asɔ mu asistew na watɔ car boɔ no da fam car wotwi a biribiara yɛ kama yes car yɛ papa but boɔ no saa da fam ɔmpɛ wɔn yɛn apɛ recharge automobiles ɛna bere a wɔn a wɔn tu anamɔ no nso ebi apɛ sɛ wɔ car no wɔyi so akyɛ pɛ sɛ wɔtɔn car no na wɔn nso bɛsi ayɛ na fa car no kɔn recharge wɔn bɛtɔn car no wɔn sika ama wɔn ebi awɔ akɔntu wɔpɛ sɛ wɔtɔ car fi ɔba Ghana ɛde bere ɔmo maame onia ɔdɔfo bi afɛ recharge ɔmo abɛ asistew na wɔn atɔ car no fi akɔntu mu ɛde ama abɛdu Ghana nso a port hɔ no wɔn agent bebree wɔn a wɔn bɛyi car no asomdwe kwan so de ama afei finally ebi nso a na woyɛ obi a ɔyɛ aban dwumayɛni yɛka sɛ tam bɛɛ 1 billion kɔtɔ car wonya tam bɛɛ 2 billion asɛm ka 1.5 billion a wonya but woyɛ aban dwumayɛni a fa payslip kwan na ɔmo nyɛ nhyɛyɛ na tua ne kakrakrakra na biribiara nkɔ yie ɛmfama meda ase sɛ wogye berɛ na ɔhwɛ me na mo yɛbɔ mpae sɛ nyame no anyɛ adom na mente mo ase kakra bɛyi ɛnkɔfɔ yi na bi ama na ɛnyɛ asomdwie na biribiara nyɛ asomdwie na nte aseɛm dɛ mu asomdwie kwan so na biribiara ɛnyɛ deɛ ɛbɛtɔ fam biom biara ɛfa nsɛm yɛbɛsan ba yɛde abɛsom nyame nka nyinaa ho abusua makra mede ne kɔm na wasu bye bye